Sana adishimama ovia ajino ebutu epuemantamu achem abuabo mame ekuya afrakuma Batampa Studios and yesi enkonya insema odi asem twafo da Roma watena kwadwo apa Kasiebo de matintim de agu enkata eso ene ade mu kyeremu nyina de eba basum ye kanese ne nso ese de edi savatase waso etimu enkyeremu ena yede enso enam no ensam no abusuafo de edi Kasiebo mu akotena no ebi enso ene se wo ayamra sebedwafie eye opanyi ono na gyina mu de ma de hwom wo ensewam ado agyira bato mpesua so samno kasanani abre awono akasankasa na manyokom fo bi mo toto ayampia ede ma wono mo kyemu se yamani dibebu o mra sebedwafie no adaya amanfo se wono wata obi achi ewo eye presidential candidate election aba bekoso ni ntino ombeso omgi fini nsam na nsam de wa puru bi de agu opa yadimo ede na akwakọ bente opanyini kasa asem wei emu nkyeremu yade enambo ensam foforo bi enso a wobetia no enso eni se opanyini kwankyerefo no netua eye John Ajekum Kofo Foundation no ensa kyeraye adeshimama ensam wei eni ahoforo bi eka ho na awiei ensam twafada Roma odi aso ade achi ewo Ada Fontaine so Facebook live Ahenkan 93.3 FM pana wabomaden watumi ade achi na do timo po asem no na wabomaden shema afoforo so enya bi enso enhwe na entimi enso emwa yepa afi YouTube no ye ni obo satwa kokko bi wo no o subscribe wo don sabo so pe wabeka abusuako no ebo wo yepa abra bia ye de adwumadi a wo do beba Ada Fontaine so ye live bia no benya nkai bo e wo fidie no so don sabo so apɛ ye ne dem no ha ho enkohwe ye nso so epiem sanso no adwenkyira kro na betimi da 0594 841 044 0594 841 Hene Kofi mensa dwene papa na papa edi wani kan afi Ghana de shimama petakra na efa yi wasuma ensam na mu nkyemu sɛ de sibetie na efata eni. Good engineering, we have the corruption, and good pharmaceutical. Ekwani mu atene Ghana de shimama ye ensam no ase ede amawana ye de ani ekyeremu ewo eye apoemantamu ensewom aduagira abato empesua so won emra sebadwani eyo no nyamfo Frank Anodompre opanyini ya akro ya ukopie momra sebadwafia wono na wayimetimi apremra sebadwafia akunya no ewo empesua wodo so ni nyina no wono de daport bebombe ma akonya masa eye abato no nyina timi akoso na no no nyamfo eye Frank Anodompre ekyeremu se wono die se pempem no ekasai ubusa ne se wono ma omopeso mutu Frank ade ma MPP amanyoko no wan pa eno sefata se ewo se atoa ni ese anyine ma na konya ma ne tena osoro no achi a wan na obebo ni din opanyini kyeremu se ono de ogidi se Ghana man panyini abedeche Dr. Alhaji Muhammadu Baumia papa no ebo adwuma papa adwuma sombo a wo ye de bo MPP aban no wo sefata se papa na wo se ya Dr. Baumia wono ne betu Frank ade ma MPP amanyoko no enu ti waka kire atoa ni ese anyine ni se mu obi adwenye ne ntanta mu obi ahihim mu obi anwoso no ho obi a emuna ni no sa bo wo no mu do mu hwe numa mu din wose mpempe wono mo epre so mbeso mu tu Frank ani nyina no ani owura aboache agya akoka ho sanso kra na Francis Adeni mo ka ho Alan Kwadwo kire Martin gyina mu bi a kyese enya de ketua owura eye joga tesusu gyina mu bi wo kyese wono mu gyina mu ni nyina no otidie sampa obi asefata ase ema na konya ema no ebesom anaso tu Frank ade ma MPP amanyoko no nanso wono de mpempe o hwe bia MPP gyina ani hye egu apono so ani afi kwampo no bombo so bombo mo di break 8 ne dia eye Dr. Alhaji Muhammadu Baumia wono ana osefata se wo so tu Frank ade ma MPP amanyoko no wabra wone Ahenkan Kasiebo twetwe nkomo no ye de bi gu ahoma so adeshimama ebini. Mr. Speaker, perhaps this is the prime opportunity. The man is winning. Media, well, Makamasam, and I don't mean to spite anybody. I respect all the possible candidates based on what I've seen, based on the extensive interactions I've had. Dr. Baumia is going to win. He can do damage to the NDC. And so, by the grace of the Almighty, I want to appeal to our party. They should stand resolute. Don't have a double mind. Let's focus on this man, Dr. Muhammadu Baumia. He will hold the flag of leadership of our party and he will take us to that promised land. No doubt. They come attacking. This is my view. The party can take the whip from me. My support for Dr. Baumia will never change. Ahenkan FM.
Adishimama eni awuti ye mrahye badwani de ma adishimo nsewam aduagira bato mpesu yaso onu kura mrahye badwafie enso so woye majority chief whip unmenyafo Frank Anodon plan wo kire misese amanyoko no kuna mpo pese omugye ne tumi ne different nsem ese majority chief whip wose amanfo kekasa watimi abomoden declare ne stands dia na ne wose wodi dibire to wose mo kasa mo gye wodi be mamo wakasa baumia na ekọ ne dia baumia na ekọ bibia timi sisa na adwene na opanyi di nsem ne bi episo ekire mi se die ntia wayire ne ho nei o kase Dr. Baumia wono an osafata se wose wo hwe no to Frank Adema MPP amanyoko no wose wo hwe mo atimi se NDC amanyoko na ene omoye opposition man wo fire enti akoba ne sa na chese NDC for mo stronghold no asam ya bebeto wono mo omutira anye ye ema na mu be chese tu eno so koba ne sa na chese ntwodo ne ya to NDC amanyoko no eto gidi ese no ya de ba kwa NDC for no amom yem hihye mo pa eno ti ozisi akrofo ba bia NDC for na ngese bi kra fiase omoye. It's a political strategist, and I scan the political environment. I ask myself, whom are we going into contention with? Our main contender is the NDC. Who is that arrow figure in our party who can penetrate the NDC gains? Where are the strongholds of the NDC? Volta region, Northern region, and the Zongo community. Without any shred of doubt, and without any disrespect to all the possible people who want to lead our party, it is Dr. Baumia who can penetrate. Ask yourself, why is the NDC calling for some candidate? They want some particular candidate, they don't want Dr. Baumia. Why? The NDC don't want Dr. Baumia because they know the harm he will cause to them. Wey mrahye badwani de ma de hye mo wo nsewam aduagira bato mpesu yaso wo apoema ntam ya mrahye badwafie so wono majority chief whip onimonyamfo Frank Anodon na de shimama awiapem to bra Ahenkan Kasiebo so Ahenkan wo so watimi ate ne nka no eno ye na adwenkyere na ye koya nim wasafu from a eno so ya manwosem ya ene agyina mu na we ye kwamra hyebadwafie bo awura wonom se santan na yedrum na hyebadwafie no enipa ogyina simpie ne apaso de ne nsam ede eto dwa ye mra hyebadwani ede ma de shomo ayawaso central bato mpesu yaso wono kro ya akopia mu aka punipuni mantam so a wono aye oswafo hwemantam no eso no manyafo Henry Court asam na mekan opanyi dia todwa asere pa se eblaso ese mpanfo hwe no de no ma egu akwaso no mutimi ebo motan ema emrahye no anase won mo di adwuma e mrahye badwafie onom no yetimi enya ayasa biade ma wonom se de be ya no betimi enso aboa hwe mapom de ensem se de no ma se bi enso eko e de ma wonom na no ana ebi mu kyem se ade asem no panyine kekan ayasa bia wodo wo ma kokko ganam ya ene wo ba odam pesua so a ye wo abaya sabia e wa anoma no government hospital e wo ho enti ekoba ne se mrahye badwani a wo hwe pesua yi se da gosi akwa na wodo na otim obasa ka kyem se otimi konkwaja yarhwa na anase de no manyafo Henry Court pese wo kai na opanyi kyem se ampa said ya waka sanse wonim se ene amanfo de beto apaso ahoro no ayam no pa na so ndo gidi ese hu ahia ese yetimi ehwe ni yenya ayarsa bia no de yesi ya de esi wonom se yemfa nhwe aye amrahye badwafo ana mo di dwuma amrahye badwafie apom den ensam so nko a ene obi antimi ko obi onya amrahye badwani ana so woni dwuma di amrahye badwafie a akonya ni mo ma se obetimi akwa yarhwe wose de ntia waka sanse amrahye badwafo no oso madwuma no mo ye no eso pa na ebre nsusu ewomu achese nya de ketwa wose bu onu mkura mpa obu asabse bo yade bi dada anu asabe fa adwuma odi ato no ho so na wo kotre na wo betre ka matena anya ade wose ne nyina ye ha okase wose bu onu mkura mpa eja wo mpesu asofo okura no pressure omedi be ma okura na nya de ketwa ona bo wonto mount anu sa wo dia wo pepre na chese bo sha akase akura wuntimi sha na wo hye se wo hye so wie na wuntimi de so pene no so ye to ayampia ne ade eto chese mra sebedwafuo no sebe mpediasa wono mo bre pa enti so mo bre sana na wose omutimi nya omo betimi aso mapom de nsam so ye na timi aboa wose nya nwanwa akrampo so munya obi asebe se obetimi aso madwemu eduru ba bi ase wona bokọ ne enko hwe wadwemu kakra se bibia de da ye a wose ne nyina ehu enso enya ye pa na oto ne kase so no wose de ama nani abra wakasa asem weni se enche ye no munua baako a wono ye mra sebedwani de ma de so mo komawu abato mpesu aso wa santimantamu eye Philip Basoa wono wajemu asisi amno kazai wato ananum ewoye ense do wose se wutietie eye ensem mu pa na wohwemu ya tumi se opanyini no na eye na de hye no mo ni pesu asofo honom no pesa no mo de ma no neso
na so pa tini nyina ka ubi ene mo panyina adwendwen Prime opportunity to respectfully, I know that is in existence already, but as members of parliament, are there in place some structures for us by way of counseling, by way of psychologists, by way of a specialist? We have come too far as parliamentarians not to have a hospital of our own. Maybe the time has come for Parliament as an arm of the legislature to have a hospital built purposely for members of Parliament. I know that may sound a bit discriminatory, but it will be appropriate to have that. Not just the parliamentarians, but the Speaker, we have clerks at table and all who facilitate the work of parliamentary practice. Mr. Speaker, on weekends you drive around the car and you have no place even to sit as a recreational center as a member of parliament, because you sit somewhere and the next thing you're on the front page. Oh, MP is found here even eating wachi. Mr. Speaker, these two things also helps. Ghana adishimama opanyina wote ne nkaya mrashebe dwani di madishia wanum ewo ayawa so central bato mpesu yaso onukro ya wayenka pupuni mantemu swafo ni monyamfo Henry Kote ene wadi tu bia kire mu no wose ona boduru bia bi kura na okopake se bi aja komdo okope eye galeni adua bia dipe wotena ase a uhunu bia bia befri abo uhusu obi atwa obedidi awia asori akwade bechi no ubonse ani Ahenkan newspaper akora ye do betum be se ogbomu boya ona budi gobe wasi ni nyina ya de ba kwa ha adweti ayasa bia bi wonum a wo ye panyini wo do do pa na so ntimi nkogina wonum se agya wo kwa kwaja yarehwe nti ni nyina ka ho enso ebisa nsa de na media fo no ana social media da roma odi agro e be trend wa ma wo kura mpo o ye mehyehew na wode ne kasa ye no bi etoa so no na wo kire mu ese ayawre wosempa enene atoade hia wonum ewo aye kumawu asantemantamu bato mpesu aso chese ha dwene pa na ni nyina mu no wode adwa chekere nsam de kodi ama aye abusua wonum enso de hie ene onimonyamfo Philip aye basoa se nyakopon na de ma wono na agye na ochem se opanyini kura nsana obegye mu anase woka nkyena guo no woso wokọ ne nkyɛn ene ni kwotena se didi nkomo kakra ja wodidi nyina watene nkyɛn apapai wo anwode kakra na ofri ne nkyɛn ade kyen ya yesi onimonyamfo Philip aye basoa na wagye mu na wosi wasi areho pa de nipa dia pa na ye agye nipa wasi yanje hwio nipa nso nsa hwe na so ni nyina mu no ya awe chekere nsam. What are we on earth for as human beings? I don't know. But again, it sends a clear signal to us. Well, God giveth and he taketh. We wish his family and all in the constituency that we express our condolences to them. Abusiafo ene awiti ye mrashebe dwani de madishomo ayawa so central bato mpesu aso enkran pumpuni mantamu swafo eye onimonyamfo Henry Kote ena dishmama wate aya ni nua akotana ne nkyɛn ne wododo no akotana ne nkyɛn na di nkomo na de kyen yeso na ekro no nipa susu kyerɛkyerɛ hu susu kyerɛkyerɛ hu na ba ma wu ada obeso pet no wa ba mu say yes nipa emobo na abusuafo mame pesika kakrai ka ne twitwitwini mu ya Philippe onwe aso be ye beka kwa so aka first eye dwumadie sonko a ensida we ye de dikan kura na Ahenkan na de 3.3 FM se de onimu no ye nya bokwan ne pe na afi omo maka nso so enam so etinyakopon ya adom a Yesu eye ne wuda ne sɔre no enwa afa hye ba bekoso no mekire Easter no ene Ahenkan yesu dwumadie de ahye so no eno na ye aka first no eye Ahenkan FM Easter Festival ana eto dwana we no anye yenko na ye de dwumadie ye ne eye Bifalan Hotel ana afi eye chimman so ade hye no ne nananam atrenkonya ne aka bom de dwumadie enso de baba hye so tie be se bom frete fa hunjimu bi na ebetumi enso aboa we ya giani a Yesu ye nyina ye Yesua ye nyina no bewuji ye nkwa enti wa sɔre obewu no wa sɔre a ko wu na nkwa sɔre dia reka ebesu na obesɔre ne nkwa de de ne ye gie be die ne bi enti nyakopon ya adoma se na dwumadie hye hye se betie
edafia da no eye epo bosomene da toso enso afimpino ne adwenu miensa yakopon ya doma ene we no ye dwumadi awodo ye dino kasafidie yi aso eye mid morning no adwuma kwabla costi na pamfo dwumadi no eno na afeso na ye awiapem to bla kan Kasiebo na afeso so no eye akwaba drive no kwakonkron Africa so ye kan akọ bobo sa dwumadi we nyina no ye tabri ade free eye mame akua Afra kuma ba Tampa studios ye de akwakọ piem e Brifaland hotel eho ene de sadwumadi nyina de bebrɛw e wo babi biara wo soso wo tibiara na April 2023 enu say no ye nyina Ahenkan 93.3 from adwuma yefo ene afe eye Brifaland hotel so adwuma yefo en nananemo akire nkonya ene adehyene mo manso ye nyina be kan yentoma apammu na afe ye nyina ya tiesi monten so manso mpatam ya prapra ama honum atise yopo ye wiepe emutuo special etwagu CCA yi kwamna costi etrem de ma eye champion blanesin no eno nyankopon ya aduma na otwe sene ye bedi no ewo anase ye de bebremo afri Brifaland hotel tie no so ya no ache ne so e de amame ne ye ne sa pa ne ye nwie ye Brifaland pool party and music jams eno so ye de betoa so eno so juani bia ye hu bia wo so hu bia sheki hu bia mu wie pe aha se mu wie a wo de me pa kire ntie ono mo no ba wonko ama esa betron ma be ye moso sa asa de obi abo no da bi e so nim na ye wagin so betwe nkrofo de so tro obedi wo no won ye wankasa beto samia obi nkobo obi ntua ma obi nkodi wo da bi timbato ba abo ho wo ye do abo afa ne bla nya na ofie wonya do abo so na aka so okay betima be pebi wo single for no so beba aha tu so betima be site mu a so de me pa kire no we 18 years and above for na tiase we below a wadwuma yon nasa anya hwe nsuo sa eno so be kwaso ye wie pe ye be gya adwumade na aka ne de ama eye nwomtofo a won mo ye mpatam ya ne ya mo makonya no timumra metuni nyina ti wo ye nwumtuni a bra na ne me mehia ne ye fa face wo ho na ye wie ni sa ne pe yampoye music and jams na say twa so eno de otimi di asa body nu kura ye mre kura fo so no na fo so na de che eye ne memenda ne branda so na so obekọ adwuma na wantimi asori ankọ adwuma na to no mane bebo prim krache ye yiwadi a eno men kasa adwempa na ye enti eno so eno no tinyankopọ ya adoma e free 7th April ekopim 10th April 2023 ye nyina no ye kom eye achema so Brifaland hotel ho na dwumadie no ntintim so ne pompo so no ebutuo tinyankopon ya adoma hye wonum ampaya ebedwa bagiwani nipa yome sede mekan ni se akokọ brema nkwan nipa nso de ebrema owuo obre si otwo NDC fo nko na to aba ede ma eye wonum la sebedwani anasa MPP fo nko ada bi ede ya afrafra ni adane ye esubetimi abamu etunya akonya na kopiem mo la sebedwafi aka na hunu se o man fo no enkanko ena da wakoma so na mom enya wo ene amanyoku a wopie free mo opanyini eye jonajekum kofo opanyina ono ena atwa eye jonajekum kofo foundation no obenfo bafo agimadua de tudwa etrem ese se sa trimupo ni sa susuo ni betimi afriwode a wagide se ebra so se ye nsakiraye na ye ne ayeto aba ayiyi adehyema mo komra sebedwafie no ye mfa nche ye trimu se chenchena ye kwato aba ama obi ofra manyoko ana ofra manyoko bi mu ebra so a wose yetimi ma won mo mutimi gira se kontonkore no ebi so kwan mo so timi komra sebedwafie wose sa ne betimi enso aboa pa sanse so bi omra sebedwafie na wogya wose kontonkore a bebie na adwene mu keka de wono ogire se baboa no ne na manyoko ye na adehye no ma omo ne mpesua enso eso eno enti en wosre ese ye ne eto aba eyi adehye mom komna sebedwafie de braso ese enya adwensa kira ne ehunu kwan befa so eto aba wose ya bato no yenya musakira ye na entimi enso emwaye wode sansem we eto dwa no na yenuanom semtwerefo eko ba ko ma koko ganam ya no eye join news for wo de dwumadie bi ahye so ato din say seats in parliament in proportion to the number of votes that they obtain in elections. And this, I think, will bring more parties into parliament, will mitigate the unbridled partnership, and the winner takes all syndrome. We should also redefine power distribution between the executive, the legislature, and the judiciary to enhance accountability between governance structures at the local level.
Ghana Arishmama ene a wuti yei eye opanyini kwankyerefo no etua John Ajekum Kofo Foundation no obenfo bafo agemedua na nenkase no de bi episu biem enso kyere mu se ehu behia ese enkronkro amam wosenka eye dibre no eye presiding eye member dibre no wadi a adentini ye ntwo mu enfo mu enwura enkronkro enketo amamuo ensoso emuo na no entimi enso emua. In the district, chiefs can be made district assembly presiders so that they can be part and parcel after they own the lands in this area. Siafo opanyini a wotene nkan eye obenfo bafo agemedua ne kura mu no na wodi etudwa ekire mu se ebraso ese yede eye dwumadie bi de to no ma sa dwumadie no ede enkabom ene kroye beba eno betumi aboa mamputunyuma ye hwe animu no ebetumi akora animu wano wo kyese yede sanhia ne de to no se o yede mfie be se aduonu anase aduasa ade ato yanem de yebese ye nyina ne se yebese Ghana nyina ye nye ho entiase ye nyina no ye abusuafo baako ye nyina no ye ne suade mu no se o mane betumi atumpon eno tie ye ke ye ho abom ne ye de boda ochidi ye epasa ye benye ho entiase na afia timi aka ho abom amampuntunwuma enso timi akoso ochire mu se amama dodo na asuasua sisiam na okasai ebo wonom pa mo wonom ekọ manim omayi amanyosam ne pesami nkum nya ne nyina de atoto nchen a omo nyina aka omo abom a omo pere ye die ne nkoso e de ma wonom eman. I think we can even begin to think outside of it. Given the intense rivalries and all this kind of, why can't we think seriously about a uniting for peace and progress agenda, an interim special constitutional arrangement for a unity or union government? We shouldn't be afraid of the word union because it's been used previously. Because I think if you look at the fact that all the countries that were in league with in the 1950s have moved beyond third world position to second and first world, Singapore, Malaysia, and all of them. They all spent about 20 to 30 years to change their circumstances. In Africa, I think Rwanda, President Kagame is almost in the same mode. Within 20 years, Rwanda has changed, all because there's unity of purpose. There's a single vision towards development. There's no kahu like we find. You don't get parliamentarian throwing punches. All that, I think we can stop it if we come together declaring uniting for peace and progress for 20 years, and let's have a focused development. And I think we can see a real change in our country. Abusiafo ene awuti ye eyo panyini kwanchafo no ana etua John Ajekum Kofo Foundation ano obenfo bafo agemedua ana adechimama eye awiei soso wapro ne mnem is kasafidie eso wono so anim die se de be oman ka anko enso betimi aboa na bibia kotote ede amayene abusuafo babia yedri eye wadwenkyira wode ababa kumienu miensawi mede to akasebo no so ede amawo na afi masore eye nkunya so amajumadi ediwon so ababeto so ede amawo kama na akuya mo aboaten Facebook live ana mewoyi wode atum a wochim se Dr. Baumia is coming obo ono na ebra no na wochim se enche kese enkoma wono akasa ne boss engineer Benjamin Atta was so CEO edma yate no chem se John Dramani Mahama ede na wope wo de wose ka kire no tie ode na wope ana Jubilee House wono de na ka ho na ko no amomode nko famra wose cheso adwunu wa wanti ase na mmom wose no kwaseme wo se John Mahama pen betima 2 franc ade ama NDC wose de no kore na so obedi nkunim afimpino ne aduonu 9 die wontumuna mo na nwunu wo kura daje se Ghana fo nya de se won be ma ne se akonya no kura Mahama paadi o so osida enyeye keke kaswa no obutu ode abai o se America Town Kenke House ana wo kire mu se Kasiebo de dem pa ewo eye America Town ho Kenke House wo se de dem acheso mu tie pa ewo kaswa ye da se bebre obo onimonyamfo Mavis awa komisen so abaso ewo ha Amisko Sibelele kaswa no di fra ode abai won so chem se Kasiebo de dem ewo kaswa Republic wo se mu odewu wachia eye Owuraken Luther wono eye kaswa MPP Research Officer yate na ma opanyin kase okay mayan hwei se SMS no so ebi fa ho no ma na afi yenko we nsusu kire mu se 8 years is okay for MPP. Yeah, the new MPP leaders should wait for the meantime. Yate any MPP for muntie senior Wilson ono ewo man so se yenka kira mo se enfie nwatwe na monya na aye mo ye dufuru pedodo
Manya mfie nwatwe mo se pede na aka ho de de be mama na de ama mo no se mo de asom nko no bi wo fra so emra blessem Ghana fo hia mo se abefre mo yate abusuafo awiai aboafo aseda enkoma Kwame Asante na daroma na Facebook live